Yo, me nyaba. Se ne amate no no. Na wotwe yawie ye. Na ye Obuasi West Municipal Assembly. Ne maame afrim. A omo ekura no. Enti na mekyerɛ ye maame Fortila Apia Kendi. Ne maame odini be wiase. Ye maame Lucy Amankwa. Anase maame Yaya. Enti na aye no ekoso. Ewo Angry Gold Ashanti omusu park ewo Obuasi ha. Mekyerɛ memende ya ye no bi mba that so tuonu nko asɛm na meke. Enti sɛdeɛ nyina anim no sɛ panyi bi sei na ne maame afiri mu ɛne abamu mpanifo ahodoɔ no ati no ahemfo akɛse a ɔmo wɔ adanse mamu ne Ghana mamu ɔmo nyinaa ba sɛ ɔmo ba abetam Obuasi MC na wakora ne maame akyi na ɛno na adanse dompase ehene a sɛ woba ɛyɛ adanse mamu a o kan ahemfo akɛse enson na adanse dompase ehene odi mu akɔtene pa na wɔtwe atwa mu no ne enya ne ntiyɛ sɛ dompase ehene Nana Okofo Kwabena Bonsoto so emienu woko ayie bi ewo Obuasi ama etu akasa no na ehun sam beto abonte no nsam na amanfo chi mu ne na edoso ebe mu kire se aye kana nanom nsam na se tu akasa obi dia akasa aye dompase hene dia ene na ye nkrofo aye bo mo pa e ma se bi mo kwaje amanfo kra firi wo nsam mu no omumu bi na yaso mo se omu enkoku dompase ehene ebi se mebi atwam kura na fom na hene kwa akura no adanse dompase na ye ma ne hwe atida se president Emma Adanse Traditional Council ewo fie bebree mu na nana America na asemi ona bedi akonwa ne afa no nana Kwabena Ponko ne mo bedi akonwa je ne di asesa amana kwaye Okofo Kwabena Bonsu the second a oba adanse mamu a eye dompase hene nko a na yusu title Okofo na etre kese a waye ewo adanse mamu na nansu ba ye ibi sene amohwe no TV so no one ne manfo banti no mu di asapa na betina se ama mamre ni bibi e koso na nu na obi nim di esiye ablante ba ko a okwa yi ase omta hye omo se omta hye omo hu ni bi no ono so ofri central region na odi ohini bi achi efi central region ana wode no eba ayie no ase enuna okotu firearms bi emma etuo no rubber bullet bi ekofa nana aso esoro no ko apampamu no ende koya ahwehosem entino ebasa na ka nana no ende na manfo ane ben no ye tempa ebai ntumamu seho sene ebeya manfo nguru nya ekoso ana empanifo ebo omodi ema ambulance ebefa nana edini kopie mu wo Angry Ashanti omo aya sabia wo Obuasi ha no sa me Ghana police service no mo no beka che ni omo bo adwuma pa anche adom tu hwe mu a omo kwache ablante na wotu se atu no ne dia ye nsa aka che se fe nana ya odankwa afe no 30 years se ne badi nka kan se wono ohini bia ono ofri central region na ebe ye ni ana ode ne ba ya obabatu saa etu no isi amene mo kasa die eye suspect no o police custody a wo boa na one police fa ye hwehwe mu se ede pa ne kopa ya enti pa bebre pe ana waye asi wanya babia ntutuo na mfa nkyere se wo hini kese se dompa se hene ana ede saa die we etuo no ede ekọ ne so na okopi Mangoro Asante no aya ansabia nyankopon adom anatwubre ni mu ana a doctor for no hwe na pom din se ye du ni de obetimi akofie na wakọ akotoa enu a ye de ama no so anu a ebesi ne a nyankopon adom etimi de ni kohwe no na tese nana egusu abodi beka se always respond to treatment and so what they compare anopa no a awia na temi si ye no dia na tese na eye na sase mu ne nam so
ama santiman temusu afọ yewu Dr. Frank Amoako he de krata ba abotin se o kai Ghana fo nyina se eye interior minister edi kokobom aba se temporary eye firearms ya yatutunu wa yi ase edi social gathering no ye de ese atoso enti yenhye ne so se ne beya eye nkobusuo na anam saa yeso manka ananu menda asem boni anka esi wo boaso no ebi entumi ankoba na owie na wo se osre Ghana fo nyina se asem na koye huhu na yenka yakomantu yeyem Asante Regional Coordinating Council any security agencies no ebeye di ombetumi biawa se ne ebeya saa asem esi yi ombohu na de poti pa enam so a emane baaye ebi se asem baaye nsem bebre na nkofo kafa ho ne oba dansimamu a ebi mu se assassination na nka omba se omoye ebi se nana no ase oni obi wa asem etie bi kura na eno na ebi a obi abu obi pass obi kwaye sa eni nsem bebre koso na nso enam se owa police for akatinti no aye se bu ha special freeze ne police for ni wie sisi ewie hwemu na de omo benya no yama ahwefo mo YouTube so atumi ati ntimi no ba se obusa me na no kwese na no memenda ewo bo asem si mame aye nase etuo ekasai ema ne ka ohene kase a wo adasimemu metie dompa asehene eye okofo kwabena bonsu a wotoso mienu ene be mu so kire se na nanom o mo sori o mo tonton sase mienu miensa o mo tonton sase ba ko de ma nipa mienu miensa nan no o mo bi na bi asebi o mo aye wo hene bone ene be mu so kire se akonya ho manso de aye na o mo kire se wunwi ya obi nso ntimi mepre wa na mamu ntina busua ho manso no eno so betimi ayebi na yetete sansem nyina wa bonten no ena yebo modern pe dompa se hene na okofo kwabena bonso to so mihenu na yene ni kodi ho enkomo sede asem ne setie poteye na ne ho so tesai na hefa ena se bitu no yeto ema no eka no na no na ekire mu se ebra wokwa ayie no eye oboase MCE Mrs. Fostilove apia kenin ne maame ena sebi owuye nti ne maame ayie no obese wo mo ohwa ne nchi no efi emfimfim mantamu me kan na se me kire asebu kura no so ewo emfimfim mantamu eno nti asebu kwa aman kese ema hene ene natena nkonya omunyina ade omanimonyam ebete ayie na chimane yefe sanso so ene yero santa hene brempon nan ayedo adanse do mpase hene enso so de nanimonyam ekota dwumadie no echi ayie no echi ebra na do mpase hene edru ayie na se no sebi wode enidie ena afenso so se de amane kwan so ekire no odruye no na asebu kwa man kese na ne hene o ma hene de kinyatena se dada enu nti do mpase hene e de enidie koma no edru ho kwachiaye na do mpase hene kire se wochia na nanom nyina awieye no na wadru o ma hene apanima no eso anase de krofo no so a wochia wo mo eho no no wote se etu akasa no etu na ekasa no na onim baby etu no efriba no kwasam ne se na nanom no mo atwa ne ho ahia ne nyina no na obi anim de aye no esanse na ohyeche enento mbehu ane se wo kofomo na onim se bebia ne mfie duru ne ntino ebia yade bi na ababeche ne wakwamu enti nanom de ntometwa ne ho hia ye no mo hwe no mo hu se moja ye de omutu ne che no eno mo hu se moja pram no ena sebi omoye ntentem so no mede ne ko AGA hospital no mede ne ko AGA hospital no ena omo eso ano kakra ena afenso omoye nentem abasaharo so ena omode no eba sebi eye kumase ema ye hwe no na wose etuo na ebo no senke ye boapayo ena sebi abrante ne ye na adwen se woto ede abono a enkanya de yesesa abrinko wote ase na emom no abrante ne yetuntuni anase omo yetuntufo ewo asebu kwa aman kese no wono na ye omo hene eye na yaw apia enunti owo mfie aduasa enum enunti ya na yehu se ya na ye kwa yi a nananom omo chia na so omo sa sebi omo atututuntufo no tutu no ma kire ohene ne bobre
enu nti bra dompa se hene echie wieye no ena abrante no sebi o tutuo no na wode a kire sebi ne ma hene ne kese ne bobre enu na tuo ne kopaye etuo ne paye tutuo ne paye ne ehu bi ena sebi ekobo adanse dompa se hene eti senkenye cheno a nananom anwene ne soronko a sebi won hya bibi ta kire no dia enka nem enka sesi a meti heidie enka asem foforo ena meka enu nti anam sana nananom cha wo mo hye no yenwene ne soronko kwan so ne nti no echene na gye aboba no ena kakra eye den eti no anase etwa no ena ema ne moja pram no a etwa no hwe de no koye na enegi sem ewo mu ne se omokohweye ekohwehwe ni mu ye bibia no ne ti konkura no etuo na anye den aboba no enuru ho no mo a ayasem de enu nti na anu wukua da mpo na ye wukude no dompa se hene ekotena ase e de aseda komo otwede mponya ko na nananom mo a okodi ewukude na kire se ne ho ye na se de amanfo no mo ekeka se assassination attacks anase hunsem bebrebe no na dompa se hene ankasa nu wasem die enye ne kure na emomu no eyetuntuni a sabi oda na mamrene na mane edi ena tuo ne kopaye na nsem ne mum krampo a kire se abrante na ankasa no otutuo no a etuo ne paye no ono etuo na anya ne nsa etuo ne twa ne nsa ankasa a wono so aye den epra apozifo nsa kan no na enso hene hye se ade a enya bo apayo de omunya no na sabi onso so nkofie no nkohwe na ire ne mma enu nti de yakoso ewo oboase AGA School Park ebra dompa se hene ekotai nana eye Mrs Foster Love apia kanin echiama na kura ne maame a ekire hu nsem edoso no se nana asem no etie pote ka se de ne maame fozia otweda mponyankopon yadoma yebehia makramo